Wakwa baba NYANSAPO TV so like and subscribe to channel yi mami neja wunse misa no e wo comment section ho ni ebeyiwa no me na onyanko yo o haya tene die epesi yetibia no ye beti ansa na ye jane kwan ana misa mo wakwa babiem ya agona yo nana e pacho abusua no ye fra abusua bi Ekuona no kore Ekuona busua ewo ho pa na ye den ni nya Ekuona wabusa bi metesie asempa de wabusa bi ne Ekuona busua de busua bi a no kwasem ni ahoden pa de na asem ketoa wo mani din wo mo ho din said de wo wuti wo mu din Ekuo eda wo mu din so no wo mani din wo mo ho din pa na wo free akorokare ebe krubi abe ho a efre ho fomena fomena wo mo no ho na wo free fomena nse fomena kora de se ye kru kase mpo de sa nti ye bodi na obia be hunu ono kora na ye se adansi kru no kora no wo hwe wo mu nyina aso nti ono oye Ekuona ni nti eniedin eni ahoden de Ekuona for de emfam for mafichiri omne e from Ekuo simpia sare o start from ahenie nana nanka no kra maybe saw say edi engineer from Ekuo simpia sare ne ahenie nana mienu nya abodi mienu wo mu nyina abodi na edi ama o me mpanifo se ye hwe wo mu ho ene ya mo mabodi emani sem ene de ni wo me ye bia no mo ye na ahyase no ene omunya asa edi ni nyina ahwene na no no chese ebre ni wo mkon da ho enam se na wo mo no no mo ho odin no mo chese wo mo ewotumi nti no de bia no wo mo emanom ene wo mo nananom de bia no kon da ho sanse ne nana anase ne maame anase ne papa itiri wo ho odin the tembia no from ahenia nana ko simpi asare nana no na me pacho omo krabo ane de Ekuona Ekuo simpi asare anase Ekuona no wo modin no amhonam se wo makraboa ane aboa okuo emse ne mafo de Ekuo nya de bi a munti me ka ho asem kakra Ekuo no wo mo ye be fa mo se ewura mu nantwie wo mo kase ene wo ma ho odin ene se de omsiti bia no wo ma kwete se nantwie wo mo ho odin pa wo wuram na impokura mpanifo kase se esono ni ho a Ekuo ne ye panini esono ewuramu emwadoma nyina no esono se oyi esono esi nchen a Ekuo ene ye panini sa nti wo ma kora aboa ene Ekuo aboa Ekuo no mo EPSA na wana wo mo PSA ne formena adanse formena nti adanse formena ka Ekuona musua na nkuro na omo ka Ekuona musua na adanse formena eka ho wo mo kora na yepani formena Ekuona form mate se yesi kuro bi din de manwere eye enye kuro na eye opemso ana Asante ne brempon ne brempon manwere a chese na nikuro kese ye ne hemai santase hemai ehon manwere ehona ono soso waka Ekuona abusua no eno so yo na mpacho manwere ne formena nko adanse formena nko ne ebika ho me pacho yesi asamai enokre wunim de pa na asokore efijase asokore no onso so waye manhene oka ho ena asokore mampon a ewo ikumase ha ya asokore mampon no omo nyina omo ye Akuanafo
Sa yo nana that's pa na me pacho adenti na ko na abusua no say matese ye nya abusua mienum a ene free Ekuona abusua nim eye no kres no kre pa Ekuona no abakosem eka bibi se ayokofo no wo mu nuanom ebi ne Ekuona fo na enam se Ekuona fo no wo mu soso akraboa ene Ekuo ni nti na wo mu Ekuo nti yete se Ekuona fo ni bi ekowe Ekuo ena wo mtu omdi se awekofo chese mo awe Ekuo ena wo mdidi yo mo fel se mo amowe Ekuo mu chide ko nso mo we Ekuo na ye awekofo ena ye edin beda sa awekofo abusua no eye edin betoso sa anti eno na bakosem na no abakosem kakra enso so ewo ho no wo mso so me Ekuona fo no awekofo no ebia ena efri Ekuona mu wo mo ana emu bi ena kowe Ekuo no a yetu omdi Ekuo mo awekofo na efram Ekuona fo na mpacho manwere no enye kuro eno ye otumfo obrempom la adenti na obeka ho ye ka nkuro anase ye ka PSC no ma on se musua na edidi kan no uka ebi PSC a ubokuro din se ye kuro na konwa ba yokofo de ase ye ka manwere tese ye nipa ba ku Ekuona fo na aka ye nipa ba ku fo bi a nipa asemasi we nko ana ye PSC se on se ya bobo PSC no ya na ye taa ehwe ba bi a ade na hyase no efiri baaye no ena ya na ye taa ye omo PSC ba bi a ade no ahyase no efiri baaye no ena ya na omu firi ho a na se de mi de kai ahyase no atutena won se omu firi ha na omu atuko ha ebia bibi nti ebia ntokwa bi anase ebia mentem ho ase bi anase ebia ahokyire bi anase ebia ekom bi bibi nti na omatu se de Nyankopon nim diem se de ndabia mekan se Nyankopon ka ase yenwo ni ye no ne hya asase soma no enya de a mo betimi atena faako ehwe se ye ede ye kɔ twere konkrum mu kura Genesis 11 no ye hunu se bofo bi ye friend Nimrod o ye se wano de Nyankopon ka ase yenwo ni ye no ne hya asase soma no de o ye se nya de a enya de a obehya asase so ma malu behweta asase so enti no nkrofo odi o mu di na chi no o mo ka se ye nyina anya adwene ni ensi edan tintintin enkopem esoro se de be ya ye nhita asase so asama me kan wo kwotwere nkronkron mu a Genesis 11 ho wo ho matisa Bible mu asa o mu si ye Ekuona Nyankopon ono ohunu se enkrofo yi omo ye kan kasa baako omo ya anokro enti ade bia omo abom tirim pose omo beye no o betimi aye nti saa na te ade aye nko na enko ye omo kasa abasa eno okoye nti anokro no akasa baako no ano omo kan no okoye omo kasa abasa nti ade no omo sie no se me na me mezini ena me ka kiro se fa blog bra ni enfa ensi edan so a me kan wonte fa te mortar bra ni enyesi ya meka wonte carpenter ni ka kire ebi a oni ode oni ni ye adwuma se fa dua we ni amfa nye we ya obi nti obi ho kasa nti e ba sa no na eda na omusie no enti mi amaso eno na ye frɛ ho Babylon emre pemu no si ye ka tronkronkron na se Bible mu a se ye be kire ni nyina Babylon ho no se eyinya ohene bi King Hamurabi ene Nebukadnezar enom ebedi ade ewo ho nyina enti said ye ya nipa etrewo asase so no saa na Nyankopon etiri mopo enti mo wo ho a obehwe na bibi bi asekun bi na aba mo mpese mutu ehita na kun bi aba mo so ne nipa no atretre ebi obehwe mentim ho ase bi aba obehwe na ebi ade abufuo se be so bufuo atu
no amko no makoti chiri omukuru na chese oman no anasa asase no a Nyankopon ka se yanwo nie no na enhya asase so ma ne enhita so no na Nyankopon tirimopon na ekoso sa netie Nyankopon obo asase no obo no ba kope wa mobi anka ho na emom enipa de obo nipa mienu se de ye nyina enim no Adam ni Eve na emom Nyankopon ye se yenye reproduction weenwo na weenwo na weenwo na weenwo saa no de ye mboa saa no de ye no bae nyina nti reproduction no Nyankopon etirimupo anase ni nimdie mu na course a ye wo ya e de share asase so ma we de emse maka Bible mu akasa quotation se cash quotation piewom ene ya hweya na me this year enye we nko abakosem enko Asante abakosem ko na minim se ye kase ye nko Bible mu soso a emrepam no ye be ko Bible mu na ye yi Bible quotation ni a kire ase abakosem nyina no ye be koso jo nana me da se abrani brebia NYANSAPO TV nko a na oti abakosem ati sese yo se nye nana kawunim musia yaka ene ne fare bai de free ye bewie nyina kawunim ni nyina wati bidie wahu bi wobukum enso nye ni nyina na oteye nti ene ejama na ye kusu no owura sia me ehuni ewo nana edawase no usu ehunu a wo a abrani bebre ade che na mpese Ekuona nkuro na ewo edane Abusua no sisi subiem di mame nyini mfomena no ka ho asokore mampon ma were e ka ho so ni mi problem yo eno ne me how ma were no eye otumfo Asante hene na bremponfo ni bi na konwa no eye Ekuona Abusua akonwa no Ekuona no kuro ben no mudi sa ma nwera heman wombo heman wo kuro we so na no mere Aprehiman Santase emse ye kan eho na Santase mom ne na agi din chen himano na ade ba ko ne se nkuro de tie ne se ekuro bi o ha na kan sheda tete no na nsheda enye kuro kase na emu kwan a be da ho no onse ye hwe Santase kwan ya onse ekọ ayi oboase esakwa kwa nom ni ade enti ekwan kase na abeda ho enti ebure bia ne kuro no eye kase enso so ye hwe himan ya onse eye kuro bia eye titikura ewani monyam a agidin anase ewotumi anase agidin ewo menhia enso so onse me kan o ma me ekire baabio se me ka Santase ya ense nka wahunu saa netie enti saa netie yo me da senana ene me ma me nana atenetene ni mpom kakra sanse watena se ama ne to agene tie wo so nante tie ba sese a NYANSAPO TV like and subscribe to channel you mama.